Bedofo masanso atena se biomage megwa kesen nebusia yetena se sedia ene na ye nkwa mama na wasena ma akwa bane atena se ha eda so is the King Television so na emra edrusu Oyerepa futo na poso ne de bia no me de ebremo no enne de ye nua ba bia ba bepemu ewo Auntie Naa enimu na ne sem nyina odi ba nya ne so ne be ma bia tena ye mfie bebreni be mfie duni na ebusua emba krampo asanso abamu bi na ekoba se oba ne papa ye be ma no aso be ma no edru afibia ofre na aso be ma no te ja wo we hye ne papa afisha pa na papa yi hwe ni ma anka afia so di anka mase be ma emra ne nko ni ma mama de da na so onfe na okasa na ono akasa be frɛ na bi so okofrɛ ne de eseweni na esese ya ka kire wo ba foforo ne koma afu nu so no te ne no okasa we de anya me ba ma ne we de anya me ba ne na we usu free he na sister yi show mu osigina ho na we ye be ya wodia wo so papa yi janu du na tam se basa abusua papa ne ade awerho ka te ne call no na be meyi ejuma oyensem twere ejuma na kan sam twerefo de anke ye de ye hu ye wo TV so ne radio so a na chese ni die nkotin na so no otumi ka kire oba ne na tena 10 good years say ejuma na oje no ensasa wo frɛ no age say chatting pe na so frɛ ejuma aba de otumi etwefu frɛ say oba me be fi oye aduane simi wo abusua etwetwetire ni bi yesura yada so frɛ ne yere na sa ne yere amfa na sa wo ye ko a ende wana wona na ekasa no ena me frɛ wo amfa wo ko he woni wana ekasa no wo asho me oba ne kasa wo me asho no wo se ma mfa Yesu nkasa abusua ensem bebre na ye nua bayi eka ye emu awerho me pese o ka me woni ekone ekohwe video ne ba na afenso no etumi acha ya adwen de afa ho wo comment section na sebusua ma ye ekohwe video no embra meni abrantie bi tena efie be duni mene ne tena wa abua bonten so mene ne wo mamum yansa na dako afia so me papa se wo frɛ no ama na se eye mura afihia pa o frɛ ya ababa wa bi ne fae ano kwase me papa se ama fama wura na mene ne nkasa ababa wa ne se hwe wura ne na ne hwan me na mene abranti wo honom me na eye ne yira mene ne ewo ho eni ababa wa ise gina ho na mentwa wadapa o twam papa frinyam nyasem ketwa akokura wotie bigu na suma na eni o kati fun eni o frɛ me so me ne mase na nete eni nkola miensa no o frɛ me o ka kire me se ama me frɛ wura na mama na fihia pa baba wa bia for phone ni esi ni wasi atwa me no na me se oluma enya hwe na ne ba bia enjoy ne mama wa ha no me ka kire no ti de besi bia obeti me nka papa se yo wate na me call ma sinche na me ka kire no ma me papa ese wo frɛ mi wura no ama na fihia pa baba wa bi fa phone ni esi ni wasi atwa me papa no me se oluma o ntwa so na wa ha no na me nka kire ye free masia no beba ne se o papa ye mistake na me se ma aden wo se die besi bia me blame obia blame papa ho no me yam hye me minim ye bo beye no nim ne fa na me wura no so woni ho no beye na wotwe ye hu no cry ne mma no kwa nete ne mase no ye hu ya ne se me wura oba na mase ne tia me na so enkasa wo na me si yo mate me nkasa ti me wura adem na me to ano ho no na me ko bisa no ekwan so ni bisa se me wura na me fu aduan no wase ko fo me aduan brem mako hiti be na aduan na me de ba kwansi ni hu ya ne se me wura yi ne nsa obebo me hu nsa no kama so mo obebo na me de machi ma no ti me de machi ma no na me se kwaku jai de wo yi wo be prame na de agro nsini minim se me wura ni me di agro ampani ampa no wasa bo me
Mwa sume enya na me suitcase toaso ko oni papa nkwa siafo agimifo ko makoma tome yema meba me ka kiro na waba na me sikwa ku jade asama me nana anopa abrantie te da me montna utna me last born that time no be 5 years me fa no kra na me de nako papa isi dabi uya meku person pie free me ha wo twe me na ne abura bontenso wo bia hwe me sesa me ne magu kemu na me ko me bra waka baabi ne yire one ne maame ho e wa akra na me ko hono me kura sa mogya na me pra me hu ti o ma me dware na makuma ne maame ne dress me nan no e maame ti ade chinye no e na me frɛ me sister panyin na mbo na mane sese na asi na me sister say you wate du be na wotwe mienu e na me wura ne frɛ me sister panyin se wo hu na na ma no wo se na ma de se wo no na ti o wo hu no na da ya da asem me wura se an na ma wo ho nom na misunderstanding kakra ba watesa ne niema nyina se wo kɔ na me sister se enye no kre kana na ma be ka kire me na me sister say you wate me wura ne sade dwanto ama ne se wosere no de waye bia won kan kire me no ntwa so na yensa ntena na de asi nyina won ne maame be kasa na woni maame pe odwan kura na nantwie kura obetwa nkola ne nti na waware me ni atena se me sister ne me kan no wasi ama ne ba bia nyu you tena ho me si you sister mate na me ne wo ho nti no won kan e wo ma na me kɔ ne ho no sa wo ma na me kɔ ne ho nma bisa no kwakusisi ye ne den wasi o nyambeye me boaboa me ho na ma ba be ye ho ade sa be ye 3-4 years efe na me nyina wonya ho ade dabi obeye no ke na dwa na ade wona ni wura no nya ne ho ade no so fa ho be ni wura so ne den ko wani mu ni wura no enti wase ama me ba be ye bibia na bibia to atwa ni akope ba bia tena eja obo penu kunu mesi yo mate metete ho abe efie be mienseni no obi tia me na so se ama we are a mistake abrantie wawari o awo na msi wo anya no kre abrantie ben miura ura na wo ne nete no wa fa chire akwa wari awo be efie miensa kurani enso ya no one me di nkomo ye chate ubisa no nso awose ya me ya ahobo aba be wari ana mo chate na mo ni nkomo ye di nkomo nso wo phone so anadwo mo chate ana den chat na mo di ho nkomo odo nkomo ne ye di ne se ama me do bibia be fine enti no twen me nkofo bi ene ofre ya wo henfa ofre 2 seconds na wanfa kura wo henfa enti na wanfa no ene kura twen so de na nya asem ketwa kura etwa ministry ya na sana ni nyina no wono no aye a wan kan kire me enti me bisa no se kwaku enti se no aye me wosi an enya hwe maware awo na me se waware awo a ene se wabum kwasi o tie ne pe bibi kakra na fama me na me nso memfa entwitwa me ho na me namoa na me hia bibi na me ta me de abra me me enkura nso kura ma me nti o mo nka adan kwaku wasi an se o mawu anka wate o mo wo me ma me nchen nti mo wo ho na me si o ma me nso me nya bibi na se ya me namoa na me kura bibi ankura be hu enkura kura obi akita phone so obi ani me number o mo hia me kura o mo be hu makama nu ma se me nyina abrantie said that o ma mi hu kwala no media mentina me baby nti Auntie Naa asemi ha me na media ba enya wanwa ebusua jesoma me wate journalist ni owo bo yere na wo na chasa wo school no ko ni sana wan ko school ibi emra no ni mana na to me bo yere all because say ne papa frɛ so be show ya official pa na oba fofra peke call na wa ba bro yere atuna pam na esi abonten na obampo ahwe senya obampo kai say ni ku ekwa ebi 2 weeks 1 week no ma efie na so time odi ba efie ne de
na time no no ntu kwan che you be 4 days pe that means so what asem na hrem obaaye obekwa ama ne mpena no sanso sane yiri anka so ye ntumi nkyere unim sa wo yiri wo yiri musuma saso akwakofa oba afoforo na asew ba no so wote ho asema ba se wonka hwe wonka nya asesem nkyere oba no ene we gya no nti ona maame no opache so oba onimsa oba ewo ne bana bra bomana ana se oba afoforo ho no ofri akwantuom na oba bebi obekọ bia ye ono akasa de mididi say Salome na okọ Salome na okọ na enye adwuma bia na okoye adwuma ben journalism adwuma ben na wokotu adai na wo bana so ba no krampo ne wo ba bedan ka de be na efese we fra kwantu maba o se ena de ma brenti no no ba so ja so we jar this nya ka wo hwa me wo so no 2 weeks from ayaso kom when ya papa mi je ja akura akwa ko sepem aba na wo de wo da ho na wo da ho no akwa ko sepem aba journalist pa ebusia nsem mebre ne sa so bi se oba no enkwete nsem sane bie na afi so anu yo de maye no so yenkwane hwe yentie yema oba no kwan no improve yen beyond doubt ne do no edema be man no ene oba foforo ehye what o so oba ya na mesresre she adai na cheye mu kakra cheye mu because Auntie Naa na meka no se mase no o ha adwene ntiminim se bia mekokasa obeka se wokra o ha adwene ntie ne ko na obi mbra oba bia wo kwa ofaso ne ne kunu kasa se nye wase anim na wo ne wo kunu ko kasa na enye kokoam enye ono kasa fa dua ne bre no ai nti da sam na ka chen se miwra na me papa ma wa fisha papa na wagumani mu asese se wa mama emfa de no kra nsi ho den oye and was status or bombe obo hin no person ko boma sum na me de machi man sa 2 times extra simsi saying and obo mi wie na opamo me journalist obo na ye and was apamo me sa very day na opia bontene ko hu se papa sa kute Afghanistan akobo na yira wo se wa fa pen ekotro na wa choro de aba radio so no wa choro de ko obo prepare ho kire kakra o prem me ha twai me 19 osum me no na ma ha twai nti moja hye me kra na menim se me pra ti bon kwaso journalist ana ye den me ko makuma no ho no no breast na ko ya na se be ma na tu wo free fie o pamo me ankasa wo se metena fie ho no ma hwe a mehu mani so pa de waye me kra de esua because pressure na no ode ye no na me niema no so gu abon sabre na wase ba no we omo nyina ho den omo ye omo ankasa ni meti se wo se kwaku jari wo ye ne no ano no bibi ansi sabre no ne da edikan ya be ma no twen wo niema pie free fie se ko me ko papa Jimmy fo na ofre mam information wabusuafo tumi ne be ma na be kan bi mushia ne dwanto a me sister panyini ewo Accra se waye bone nti no opese o ne me wofa no mushia ampa o ne me wofa no mushia se wo boaboa ne ho no aba abeye me ho ade ena manti ne nka bi mu amete ya ne se wakoware no obi se na women journalists so de na ye ye de yenye bi ye pay ho ase ye pa adwuma ye hyefie me ne ba ma bi o ka che ne ye se waye amalia aja ya ka che se me pedam bo shedodo na yes me pedam papa me pedam no papa na wo bia kwai unhu ma bontene da one pia me ko hene yes akukọ de tema wonyama ne na abusuafo be hia wadwa ato a den asem na omone journalist kai papa journalist omone ne ka se ene sisi a ejina ne so onye no ma meware me na asem fa na asem ko ne yensentu emfiri honom na yenkobo ye bra wasi abusuafo fie no wasi yo wate yan omantene nka bi omote ya ne se waware wam kro mo ni uncles no mo nim se waware awo me sister pe ena wonim se waware awo
Tibra wote se oya ye fro no. Ada no ankotem. Manteda. Obi kura ne tia me na so na di be almost 3 years. Ti oya ye fro na chi no fro. Ofre me. Na misa ne say ya mpasa wa ware wo se ai. Ene ko twaso. Ene wo se ai. Na misi ene esade a me nso so pe bibi kakra ma me na msumfa nipa. Na me na mo ana nkolai. Mi hia bi, omo hia bibi a me so mato na me de abre. Besi nne onye onka ho hwe. Apofo journalist tu free fie ma ka wo ma no. Nipa chwan. Na wantumi amma mefa obatan wa wo mamu miensa na wo ne be ma so kunu no agbatwede na wo asesa ne ma kwa edi sei ni. Nipa cho almost 8 years. Na unko fie ho nko hwe mofra no se de omo sitie obakecho no anya sei. That time no 5 years. Untimi si hoda. Ana oye journalist onimrenti o ma kwan kra na abehwe oba. Makoho me yese me koho me mura fie ho no ma me ne me kon isa de na maba ho no. Masim almost watete me ho ne nyina. Aso no na one no wo twitwiri bia na. Ni asim bia. Wose wo me ko no o ase me nsan mansan. Abafo a wafa okunu achipe. Bacho there bi. Oh, kanu crow. Bacho there bi. Yes me be krom ho pa na mbehwe bra. O boy ya, ukunu na eka o. Nyame. Mi amati bi. Wafa na achipe. Bacho there bi. Na anyembia wo gina kwa ne ho bia na. Bacho there bi. Wagina bi pay. There bi, me bi. Uni history bi e chese City Hotel kwa na wo gina so. Bacho there bi. Nti Bacho there bi. Na o kai se bibi se si de na si. Me For bro so. Ohu me sana na meti. Ohu na pe life ba. Bacho. Ti de nti na ma onye woni. Minim yenti o ma mi onji mi lisa minim yenti because when me ma me ye ayi bia na confusion aba. One ne ma me ye de ya. Se ne ma me yi bo frɛ no. Be ka che ma me ni se asem se na mate no. Na ma me ni se ma ye mistake. Se ni se nka me papa frɛ na o ka che me. Minim ye ono so frɛ ne ba ne kan ye. Because na onye na adwen so wo ba fie. Sada no krɔkɔ ye na nche. Em se be 4 days. Because what me di 1 week. Enti asem ne ma o rush by. We mama sami menim. Ada nti na wo se wo ne obate na wo hye na ne ya ko kranchira no. Wonka no kra. Kano kranchira no. Adwama ne bi so yo. So need to bo. Ye kai make e bi krampofo kra so okoto ade na nya ade. Na kra mo so be bank to mo don't me nya gaga bia ho. Sam braso na ye hwese ye benya bema na. Ene ye ne na di nkomo pi ye ne aso no so edi nkomo. Wasese utimi tigina. Na one na pupo na bede no akabia ma o se me musa wo se uja wo ma hokoye no obi ntwida no ware na se wo de asem na breye no ada uja hokoye obi nyusu na se ti sama me Obi yusu ana. Obi yusu ana. Me ba me nya ofo bebre kwan ko mbe ware me so ma makwa. Say obi yusu. Pacho da sesi. Kana wasin twa hwe no mu. Obi yusu. Pacho da. Den na uhia sabama na ware awia den na uhia. Sisi ade. Me si wabum kwase antin kon compensate me. O pese. 10,000. Oh, for 10,000. Ah, one mere papa. Ya fa for me feature. Petia billions. I don't know me bisa Rabbe mame. O nya mema. Obi ya hwese benya. Ana onu mema na show amount wo no bi dis ansem we kire. Ya nkwa homa na somra. Ya nkwa ne wase. Aso doje ana. Aso ba ye fra wumpo. Ya woso ahumemu besa obewoso. O besa obefa. Befa na be kira asem no mu. Na yehu se asem na oba ne ka ye no kra na se enye no kra. U bisa se enti no no na mo no ntwimu ana. Na ka wo ba be ma na de a waye no. Oguso oye no de eno de enye
Obeda ma fa na esi no nkonya so be ma Germany de on de onya nipa ana ema de enya nipa ena se ye twifa yakunu ma na se ye dofu bi echi a ena e be si ye hu nkonya se yakwa akobo adwa ade ntira wase ba nsa sisa na waso mo sasa ade no se be ma na ware krampo na ase te me sa se wede mi di tumu na di ntumu china me nkobo adwa ma na ho besi mi nkonya na me nka se ebia me kunsu kobo adwa ma me hwa na me so me siese me ho me sunso me ho de ma me kun na ono akwa kobo adwa ma ye se anya hwe oye be ma na eware emra be na ma ho kwan sa se be ma do kobo adwa ma ono de ma na ye nka na asem na mum no ba no ene ye nka na asem o se asem na ye no kra ade ntira mo fa call no ono ubani nyina ne na mo fa na mo mekirechira asem no mu ye ade na mo fa mekirechira asem no mu ye ise oso wojo 10 million yo kampo do de achaw wo de achaw kra wo de free way to fobo no de amount obai utubi so ye soft sempo na say ye ni suba bi nti krampo na say ni suba bi nti krampo na adan ena wo so kokofa no ana so no ni trase awo pori miensansa ema so ye ka de bia ye ka ni sembium be ma ne ware we ntu nkwata ni so tom na nya no no obegira so ya ware o be ma ne ware wa entu nkwata no so oba tina be bi na we adwuma afede se o de awo we ni se o wende na papa no so de aso ye mistake kakra because anka ofre yeyi and obey fe na wan ko friend be ofre be na keja ayem hihia na sa ayem tuo na na ti kokum no show on na so collapse collapse ko obi brofo o collapse ko ya no ya ne dan aka efa no be fa papa ka obey okoyi no ko collapse ya ka efa no be fa na so ba ya ka sama kirewa o say force ni fi oyi ne papa force ni fi wa se be ma tin se ni kumba mama no nka hwe afede asema ba no moyi asha yo abayewa ne ko abayewa ne ho ofemom so no papa obrori kama isi am journalist ni yi na fila no so wompo ye na fi so na sum ni do be sum oba no sa anti sa so da na omom na ho be yom ho ano womom bra no be yom ho ano na fese sum no so on sum no na oba no fa ni baby no so fa ni baby on kwa ware na oba akwa ware no na oba tumi ya frese ye hwehwe obi a wa tumi agija wo papa panimu obetumi awowo etumi agija na didi na tam ato nkwa na so na wuni ato nkwa na so na wuni ebe hwe gidigidi ababebo oba asaso apamo no akupo hu mobo mumbe yi mu ho ano mumbra mbe yi mu ho ano na mu compensate oba no na afenso no bebi usuma abrewa bebi akwa de emfa ho ebra obebo no emfa na oba no soso ontumi mbo ne brabusua mi de mu be si han mi say mami hu adwuntwa fa video comment section as like it share na face subscribe fa mam na bibie ntumi enye kama wo ho no obi ka trap na tell you okwaja enemy din abusua da sene mesa so ni wo edi ehyemu biemu mami crowd am na asesa oje bre na o share me.